say. Your mother dey for ground. Talking about Gaza. Come and remove your mouth. Asamin all the way. Asamin all the way. What your person now? What come person went down? Sir, we're feeding it at Adom 6.3 FM. We need to see J Force here. DWASO bro. Franco Trading Enterprise at Aroma. Adom FM. Franco and Aquafa mobile phones and Huacadie, quality home appliances, office equipment, or the fridge aba, or the TV aba, or the air conditioner aba. Franco fridge, Franco air condition, Franco TV, or the Nina the aba. Enti yeah na Franco Trading Enterprise asia no na enkomo ho edwana na me sha asia se nia mabano nikam Ghana ha kwan ya ye fa so ye kokoo ye bo ho ban asam no abetomanim ehadwene edwada na me hyase enkuku asa koko research se ye ka me bacho hyene so eye nkromienu rakase ana akinkensu nkromienu na koko asase asase no abanji fi nkrom yenu eho me ba cho na e be se me sim straight because ani e won komotwetwe ya bra no sususa abanji fi nkrom yenu ho rakase ne akenkensu se what the koko research asase abanji ye no 450 acres was it what the koko and 20 acres so abide ye abe oil palm na hihia na ewo ho ene se royalties ababa nyina no aban etua de ma ahemfo no well as expected manso hia ba ho ye kasai na rakase wo mu ni hene bato tie ni ye o rakese womu ni hene 2011 ana rakese womu si hene aye frano nana amayaw dankwa wodi kan nana amayaw dankwa odi kan bedi kan abu amane se sa dwumadie ya mashase a medie mi ni ahimsem nka ho mi ni ahimsem dabi ahimsem ne de bayi de ato nchen kra enti mini amiye 2011 ana nana me ya dan kwa wodi kan ya di si ade so etirese se ensase ne ne ka ho nyina no ne nyina be hye ne sa wo hwe ho nsem na ototo de ama wo mamu ni nyina edini mo 2016 ana ahensam ho man so twani ade opani ba ko susu yi ni tre se adedie no ono ese no professor nana ma ya odankwa kokroko a otoso mienu okay enti na fei opani otoso mienu ya woba yi waya se ani na koko no ani ho management ho ntoto ya ni nyina no yemfa nse koko board nsa yemfa nse koko board nsa na koko board enye den wo hwe so until say man so hwe da ho no ye be den ye be dia wie ensem bia wo ho no ye be kan wie ahensem bia wo ho no ye be kan wie na fe koko board adane de ahye baako ensa
na di mu a opani otoso mienu ya wano kura pre so odi injunction ekoto asase ne so se asase no enkodi kokobod nsem asase no nkodi kokobod ensem na kokobod enhwe so until say ahensam no nyina ebeka wie no wano a ena okotutu okopam adwumayefo a wamo wo kokofo no mo wano a entia yenya no now woduru ho adwumayefo a wamo wo ho over 75 workers apamo mu nyina afiri afro mu ho ebacho emawure mfisa asase no eye 450 acres Achimota forest ya yekan yese 300 and here acres esompa Achimota forest esompa pa adwumayefo mo nyina yapamo mafiri ho ema fei opani e otoso mienu wasi signboard so ho wa wo hwe Facebook na mane nyanwa ne awu hunu ni nyina no ye koko a apro koko na egu ho ni nyina no asai we ye ne ayate agu famu asai na ubehunu video do ba ko so a ne sen dua so no koko na sen dua so a yente ye no ni nyina so apro because adwumani bia ni ho adwumayefo ni ho a won be den won be di ho dwuma enti koko ni nyina asai Monday na me share enkomo yase injunction a eda kokofuo no so any tumia e wo board ensem se wo mo na ese wo mo hwe na koko no ho ntotoye fuo no ho ntotoye nyina no wo mo hwe totoɔ ahensam no enna nkyɛn no we want to hear from adwumayefo a wo mo e wo kokofuo mu ho enti anapai e be pese ba twetwe nkomo na shema reho ema reho aka hinsam de eba ne sen ena ma ma ne boka sei yese Ghana ye koko ye Ghana yese Ghana ye koko ye Ghana na eka wo de wa se obese ojebo so kwa adwumayefo no wo monya adwuma eka ye mmosa akai over 200 bags of cocoa ya tiegu ho egu apaso a ye hata asai okoko fomu ho so a cocoa esensen ndua so ayente ni nyina apro koko na apro esembia no so enso apro Honorable Joseph Buahineidu Cocoa Board CEO Honorable Joseph Buahineidu Cocoa Board CEO enti ebetrasa yen hwehaima Ejapadi eti sei sabi ni baba ako epesa mi nkumi nyanti asai kwa mekwa homa no so enche bia na matwetwe nkomo DC is a wamo ewo Asin North Asin Central ana achiase Kata a free cocoa board in Samba HSA yadi sa cocoa full 450 acres no yadi ashamonsa mo na mo hwe na mo ho ban but baby a mumu ba ko interest akodie no eno so medru ho ma me kwa ho so na me kwa bena fori ekoko okuani me ne ntutu ngomo kwa ba se menka Bacha me tu kapa
Oye koko kuani meboa. But I'm Yoko Crani. Away. But I'm Yoko Crani or Asin Central, Asin in Kukuasa. Okay. Asin North in Kukuasa. Asin North in Kukuasa. But okay, 450 acre cocoa for ya kan ho asemi. I hold na oya adwuma. But I'm a Yajuma on Mukakra and Sana. Me Miami Kuku adwuma. Oya wa cocoa adwuma. Okay, today na obeti ya ka train afa Kukuasa cocoa research for ya kan ho asemi. Kwabra. Yo, me da say aja. Nyame asumje nkan bebre. En council. Me pacho yo, me dini kwabna for me. Pacho me Asin North, Asin in Kukuasa in Sweetpa. Na ne tiare say cocoa plantation ba Asin in Kukuasa 1978. Ena cocoa plantation ba Asin in Kukuasa. Aboa nipa bebre. Na asase no omunya firi nana urakese ne nana akenkesu. Ena ombeji cocoa plantation asase no ho. Omo be ya adwuma no emri bebre. Adwuma no so boa emabu bebre. Mi se ya boa me ahwe me ma ostu. Ahwe foforo ma ostu. Titu kra ne ye nuanom ma sebe. Omunya awo a omantumi anya kum. Emai ko okudi pa. Nti nana do ba ye am san se wa be so adwuma no mu aboa na one district one factory no ye nya bi wo ye so kurum na aboa ye pa. Na insiranka na na akenkesu hin a ye frɛ na no kra se otoso mienu. Insiran so nka rakese hene nana ameya odankwa omabeboa ene cocoa plantation ene mia mase tani akufu owo asene nkukuraso ena insurance nka DC eye amponsan honorable DC amponsan ene honorable DC fifi bako ena ona MC ewo ye friend is assembly ku eye honorable Come on, Sam. Bye. Nti adwuma ni collapse kakra no tam penfo no mutu anamo. Eba nyame adom omatumi aba behwe adwuma no ayi na mum ye hene ba ko a one rakase hene na etwi manso ye fe ne professor Bafo ono ba na ke ni se nkomu nyina ba ye nkabom atumi aboa ma adwuma na atumi adi when tumi amasa akro ye na amma na obeje adwuma no se adwuma no ye ne dia na ma ene adwuma ni collapse ni ye se koko almost by 30 bags of cocoa or massa cocoa ni na say ya nke bitime tia we kesika na e ya asifin ye pa how o man no esan so ma enimguase kan ya hemfo mantem ha ni na nji onabo ohene ano very good ono na mi nya ni din at time na ma be kan ya nya so ndin kan bebi na mum nya me adum se adwuma na san aba nji yesre Adom FM panifo ne Ghana panifo nyina omani di ku akire ni omampani na Adom ne na pamfo nyina se omoma adwuma no emra yie no mo fa workers ni emabu no sunya adwuma nye kwabra o ka se adwuma no asan ba adwuma no se hwan na ehwe so kokofuo no hwan na ehwe so mamedika bi sansa kwabra pacho kokobod na ehwe so kokobod na ehwe so say omo no de omo workers aba omo ho ma be fa cash enti ahimfo mienu no wa obia ni hon ma wo tumi bia okokofuo no so ye ka say oh media me nim say ahimfo omo tumi wo kokoo no so a omo de ama abanya ne abanya say tu anamo aba ne nana ameya odankwa ne nana akura nchepempe akenkesu why na di injunction akoto kokofuo no so say enkodi kokobod for nsem until say ahinsem no wo ahimfo mienu intam no yebedi awie ne kokobod edi kokofuo no ebehye baako ensa say ohene sesi a wo na wo yo hene a yenimu say wo na wodi kroyi eso enti edi kokofuo no ehye wonsa why na di say injunction akoto kokofuo no so kwabna oh media me na Mrs. say ahemfu mienu na omutu anamo a omo ne Adom FM kasa na ye wura kese ne akenkesu omo na omatumi amakoko oya we say ahemfu mienu emu baako e di injunction akoto kokofuo no so oya we wonim
nipa the junction kwato so ne Professor Bafuno. It is an junction said that so. Aname boa. Okay, I don't know. Me say say workers word no more and it is say wonni mu a men ka so say the adwuma no aba. Adwuma no aba. MNT yebo say adwuma no enkoso ana emra. Say anam o ka say be 30 bags of cocoa. Ena say ensusu me hwe cocoa ya me ne sen dua so ne ayate agu apa so ebebru 30 bags. Ebebru 50 bags. Ebebru 100 bags. Kabra? Okay. Okay. Me honorable na me sure be say ne ayekọ ya me mani fata ho na me kan be me tumi am fakoko na si na. It is other say ko be bi different bi mu dia. And then na ho kan me gi adi. Sa o ka se adwuma no aba o kire sen. Me dey say ade me tumi am say workers ko adwuma mu ho ma omukọ ya adwuma no de. Na me gidi say adwuma no aba. Dabe na hunu workers were for more. Oh, workers are started adwuma last month kura. Me ya sure say now no nyame ya adwuma matua e di mu ka ene ya me no ka say workers ko adwuma no pay ansa na me free word ma me so adwuma so. O wa fo na da he. Me so me fo no wo asen nkuku asan. Okay. Kwabna? Akura? Me do be see her. But say yenyina yajutum say manso twen ewo ahemfo mienu yi entementi kokofo no akodi koko board nsemo a na say enei wo ka kire me ne matiefo nyina say adwuma ekoso adwuma ewa hu say adwuma efo ekọ efo mo ma fiase eye adwuma na no hwan na afa o madwumam Professor Nana Ameya Odankwa kokroko na afa o ma na so koko board for na afa o madwumam. Oh, media me shishi say eye koko board na ama adwuma na asan aba. Really? I'm fancy. Why? But I say, eti kwabna fori oye koko kuani ana mene no atwetwe enkomo eti yebeto aso na yene koko research for atwetwe enkomo we nyina no be kowie Honorable Joseph Boahin edu na boboa no Ghana koko na eseye no essay. I ain't seven in Kamajuma. But say better say a share ma 450 acre cocoa farm. A co-waster. A Tojia. A Tojia. Memphis Ranima. Franco Trading Enterprise, Omada Roma, and almost a cinema de Beyuano, Edibro. My number no, answer sign 026943337 026943337 026943337 026943337 Facebook Chief Jerry Forsen CJ Facebook Chief Jerry Forsen